dakoro be ma ne ka kire ne se senia wasi ni natena ache no wo pese obomodin ananka wode ne kwachia ne maame ene ne papa oba ba ne mpewe oba bia pe ene kura de ma no se wanka omo abeka wo se krache ai de ekọ no fameko o ka sa no sister yi se nani age ti wasiesie no ho kama de atwen be me ya be fa no ya o chese wode na adru fie na abrampa wo se wo hweka be ma nde ne tena mu ade ne koduru na wofuo fie na wo kọ shot bia na wofuo be ma na wofuo wo mu wo fie a wonte ase ntinya de obeware wo se woduru fie wa papa iti dua bia se basa ento ma ehya no nhye nkuran enka papa de enka wani fie anka beba kura anka wunya hoho a top and down to makura sa obefra to ma se bia obenya hoho ne maami so okwoto no a blouse we hye ne skirt ye hye no chese duku kura bo maami ngungunan aduane po so okwoto se papa ne di na nya aduane a eye enti no eja one ye wakoya ma na kwa aba yabusa ne bi yabusa ne nsuo wo se eye na ne be hye ase de amane etum se o maame papa oba o maka bibia ma nanso so abaya ne se wo hwe maame ne papa no reaction a otimu za asem wo ho enti won ye wankasa je de na che awie wo bedru fie na ne wa block be ma ni ade a nanso so course no se be ma no block ne ha obefra wo ha wo di si ha wo di begina ha to de bia na ni na adwuma be ma ni to de bia otifia be ma ni eniama wakohunu wo se wonye convinced as Obaa Yaa ba be wa no senia be ma ye na ka wodam ni obekọ na ne maame ne papa asetena mu nie wo se enne enye ye na senia be ma na etata no yentu ne fo kwan ben no mfa be ma infa so senia be ya go be jan na chiridie because we wo de police case yenye ye wuntimi nkwa police fo se ye nkwache no adan a wo tata tina Abraham Sompa Nkomo ene atiefo sasem we ye bobo hu ni apasem bia ka kire no ansa na yakọ akodi asem tina Abraham asem we kan bi efa wansa na e maame abem yo nana ya bedase nyame nhira papa na ye nchia ye tiefo ene yahwefo nyina me wo fam no ya de anti mechia wo mu na yato aso ye nchia ai malady ye nchia ye maame Sa no pay kra me join in a life of women of faith. Oh sir. Ya anya agro TikTok na amigina na bompa mijinem a men so mani abre me ho my lady my lady wo so akasa na ni abre awa hu me wa hu so ko de ba ko maame ti ba bi obi aye chia no nana ya sa di we nya afi na bi besi asikafo no bebre eyomusu ena omoban omo osika omo ye de kwa abonten omo osika omo ye papa de kwa abonten ba omo hwefie ofase bi awie suku pesika to suku so ofase bi ni ho ntia ma wani nte tesa ebedu ba bi no be hia ni de ntia be hia ni so obedi no kure ni nyina ma no obeka sa wo ye ne bone senka de bi sie ba bi a eda obeka sa kona no na ese so wanya bi de bo bra Safui ewo ho bebre na menua ba no onko onya wade no eda menua no be kire ni bi obeda no atu baabi na busua mpo na won fie wo mu no na ni nyina ne yenkamfu ano eye asofo ne adunsifo ne akomfo bi ana masa nkwasa asem nyina ekoso waka kire ne se wo yisika de kofia obewu ntem bokom ni ahye ne sankom no se wunya sika de kokohwe wo maame ne wo papa ne unua no mu a ebehia wo enti da wo mutrim no mo de nam nanso oba no ye obi a odwene ko achi wo e badwemba ya teti ne ofie enti ade enye no hu senye de yeso hu seye ti se na oba ne se awade ne maso ameta na chi ma wonyi ntum kura na awade ne moa no o yemen oba na uso penasem na sebe yenkoti adrum na se ne aban ana wade ye ware ye de nipa so ne ware so oba be me be ware wa o ware no wabusuafo sana be ma so oba wo ware na so be ware no wabusua na oba ya ma me popra na papa so seed man twia eyi ni sim na aduane bi kura ye danya akono no awura ne te ne wa se enye yem na ya onya wade no nko ma wonyi ntum kura ma ne ko ye ne wade e bi se ne ana wo hu ni sei
ɛda bi bɛdu anhwɛ hia obɛma na hia no obɛsa kɔhyia obi foforo akɔyɛ deɛ ɛfɛ ɛde ama no agya na sim eti so akɔhu ni sei no nana ya ɛdeɛ na si kwan sɛ anka wanya sika sɛ na abɛhwɛ o maame na o papa sɛ sɛ ne namafo ni bi betumi nso aka sɛ ebi ana bɛɛma ne wɔ nkyerɛkyerɛmu bi nana ya nkyerɛmu a wɔ ne sɛn nkyerɛmu a wowɔ ɛne sɛn tie nana ya entimi nkɔba sɛ sɛbi yɛwura despite ɛti wei na sɛ deɛ nyame ahyira na duro wɔsɛ ne maame te ase wɔsɛ ne maame wo ɔnhwɛ no dabi yɛni kroma na despite ɔno atimi kɔ ne krom ekosi procession ni adeɛ nyinaa ɛno kyerɛ adwempe wɔ ne tirim wɔ ne sika a wonya ayɛ ho ti nese sikaduro no akɔgye anaasɛ sɛ uji sikaduro asa nkwase asɛm wɔ nyinaa yɛde saa mra wɔ bi ma ho etina na ya awura no ma wɔnye ntum ma wɔnye ka fɛfɛ ne ntum na ɛsɛ kwan bɛn so na ɔbɛfa sɛ wɔfa ha bɛɛma ni ɔda ne sama twɛntwɛn so ɔbɛblɔk no so ɔmlɔk no ɔde foforɔ frɛ wɔn change ne line no ɔba ne nsesa ne namba wɔn sesa namba no na ya na wɔn tum free mantem ɔte no adwuma no wɔyɛ no so ɔnkɔgye so tɔɔ baabi foforɔ ma ɔsosɔ saa nkwase asɛm wei so ɛnɛ mɛma ni bi ɛyɛ nipa bɔne aturɛ sɛ na busua mpo no duru sɛ enipa mu na busua no ɔde ɔmu sie na ya hwɛ saa wadeɛ wei bɛba so a ɔde na busua bɛsie ɔmu so ɔde na kɔ fie deɛ ɛna pɔpɔ ba nto na kɔ ba duru sɛ ɔbɛware ɔba na ɔbɛtim de ɔma tena nkyɛn ama ayerɛwo aba mahunu bebrebe na ya so ɔba bi abɛgye na wadeɛ ne maame mu ɛne ne papa ba bi ɔmo te no ɔbɛka sɛ nyɛ ɔmo kora na ɛba abɛgye awadeɛ no enti bɛma no ɔnyɛ ready so ɔbɛware ɔba no ɔba ne sesa nneɛma no ɔnkɔ na ya mo ɔntena ho kora so ɔmmra mɛyɛ ne ho adeɛ ɔmfa ne nkɔduru baabi a sɛ ɔwɔ sika na ankasa yɛ sika mum sika enkasa sika na nka oba ne dru fie nka wo so ohun sisan bi se o ebi amame ne papa te yie na ya nka wasi fie kama ade ama wa wofo am o mutim ade na hia wo mu se na o mu die na ya de me ko atemase maame pani ne papa pani di ade na o mu die edru ba bi kramsi ya tua wo mu kombeef ne ho anwan nyina eti wo mu de nka sesa wa bi ni ade ana o mu die na we nyina bɔ wo mu na ne wo te ka ne bo dendenden atimi asifie kama obefo oba de ne ko shopping na ya no ane sei na amini ana amini awura no mpene ba bi mfa mo nso so saa wade we so enya afa ni ebetu be ma ne fo wanya mfiri ahyase no untu no fo nei ama ne mfa enei de oba ne kase senti ana me yesa obesesa kakra na nso obesa amba ne dadam onfo mo no onfo mo obekwana ni nuanom nyina obi anye papa wanhwe wo mu omo ne nam saa ana ebo omo bra se de omo ansa be ko ma no na ya nipa bi wo ho pani bi so ka che me se on unya sika hwe wo nuanom ne abusuafo de enti a wo nuanom bo omo dwetire ne o maame mo no obi nkotu no fo so onfa nkwa duru so nkoku no na ya ti asem ye pa wo se manya sika yi me nuanom wo ho no mo a e wo se me nua kwakwantwi di we sei enne wo so dwetire ni Jennifer so ji we udwetire ni se de me kwa atemase obi nkotu Jennifer ne kwakwantwi fo se mo bra nya sika no wo mfi mu nti no o kwa no ama 1000 cedis mo fa ne nkwa ha o de o ka wo ba gidi akwa akokun ba wo bo ni dwetire esika no wo be ye ne chese o de be ye ritual o be ye ne sacrificial lamb wo say obi ti ko Jessica duro ne ama wo instruction wo maame wo papa wo nuanom obusua hwe no am obi sika ni bi na wo hunu ansa na sansem yaba abraya wodi ne wakowura mu wi ansa na yaka we se no akire no wo yi ne ho firi mu a enye ye asem ya ya wo kan enche bia ebi esi wo kuma se bonten so wase enti no abrantie no ne wo ye no nani da no na wo ye wono wo pre no nkwa wonim tama ya wodi bewuo but onye nwani dey say wo no wo enjoy because ya ka kire na say osusu say abrantie ni sika nye sika papa sika ni nye sika papa de biara da sika ni nye sika papa de biara da because obi obobre enye sika biara ne sebe odwini ni fie fo ne maame ne papa no ne ade no o settle wo mo me baba akọ ka say wapo aponi me ame ba me wo no wo ka kire obi say wapo aponi yes o ko be yes repe na wa kan asem o ai was wapo aponi me ame ba de ka sa kire wapo aponi wo ka kire girl bi say wapo aponi what you say ense bebre enti no we no yesika droniti no tape da ho emra da ho ensem wo ho
wɔfom kakra bi a 1 sika no bɛkɔ 2 ɔno anso so no ne time ɔyɛ da so no ebetimi asesa enti no girl ne de anya wade bi na ɔpɛ so ɔware no wade no akɔ kyerɛ fine but wo adwiri bi ɛwɔ ne tirim a ɔpɛ so wade girl no ɛyɛ ɛde bɛ na bɛba sɛ maame awo ɛba na ne ba ɛnhwɛ no na sɛbi abaye bi akɔfa ne de osogu na no ka ya wodemu ana se fie ya abrante timu na emre bi obi free a friend say UK eba so be ware girl bi na woni neri na wo enan ene wo so wo gya no enti sofo bi ba mu egokɔ nhwe mu say edi bi ntina wo de obi awo nan wo ne timu nya mo taboche na wo se wo gya no ne sa ne me wo se emu nsem bebrebe ne ekɔ wie ne say bema no oba no wa no na chi wo mo koye e wo kono wo ya e ko hwe papa ne dan ga ne papa dan sebe wo bia na what to gata wo bia papa ne dan ya no what to gata environment tan what you say na ne boso me fence me chere say ga ne de mebo me sama no wa ya ade pa awade kankan we say mo wonko me nto sebe ma wonko sa awade we say e mo ano ube kom krampo na ga no kra na wo hwe ne sa no na ga no abusuafo kra no na ne ma no krampo no nheda enche omade bia ya enwanwa bia sa ga ne na wo chi na dwene na wo na ye ne open na wo de so hwe alatafo movie ni ade a edum pepe so bia ne ma we se no nya etipie mu enso om se na om the true story that times om de act wo mo efom no so enti no ne ya ka che abrante na wo ye obi timi kokonye sika na ya ka che se bi me se me ka mpenfo mo fa nche me ya ne eni emumu ano mimi ni mobi a sikedu okoje na odi ya ne kuma se ye bi wa odi ya ne ye bi so bu odu pa o ya ne nso no odi ne free 12 ko awon bone na sika na nipa o sori a so se wo pie ko ba bi kura bia ne ade ma wodi sei wodi 70 na ya dai wodi as me tia se me ka che wade se o ma me nyini nche pa wo mo de o so wodi 70 na ya dai wono wo hia chese obeye show am obi ehun se waji na ni ade na bia enso du anadwo ni ade a na wo mo sofa na wo mo so obi nso na mo ontimi na obi chi kwa se wontin so ma ade ache won na kwada ayade on enti abrantie no ne waye no de to be frank enye chese oba no kwan me so na won fa oba ne de ne mpese me ka che ne se me de me twa ni tiawa simple won kwa sante hema ho one friend some koto asante ne enti ameka sa menim senti ameka sa because ebiesi ama bibi sa sipen one kwa asante hima ho no one friend some koto nanim say me kwa aware ne so wode na ya meko de bi ko dema no efie no me hwa sene wo si ehwe me no wonhwe na wofo esa te me say da achi bia menya asem ama papa ne maame na ba beta me na say na busua enti na hima wadaro ma me so be me wotata me me se bi ntumi enware no enti no mababe me fese me de babe tumo nim enti mo moa me nyansa semo ya obeka no asante ma be chese wo de wo ngu bibia obeka chere me ma ne se o hwe yie e ma ne won wo so mpe wo tata na yedai wo nya oyire wo enu enti no wo ka so o cheji ni phone wo tu akotra ba bi wo koye store fufra abrante ni wo ska ba bi obeko bia no wa setting enkrofo ya yes fine no enti no wahwe ye wodane dem kwa na sem bi ato no enti tiawa ukwa yimfia we dey odo by force o ukwa no we odo by force o odo aya wo bibi obeye enti no wo firi nsa na eye ne ya ope odo wa ye na de me ka kire wo me kura na me feel say bia na be ma no wahada na wakọ han ka ye o mema bia o mutimi yesa we say de nya sa we dey utimi say scambone we scam because we is scambone senka wakọ han ka ne ade and take it that long time. Any oba no so na wo se ebo na ba so because enemre na mani ye nani na emra de enemrem nani da ho enkrofo bebre ni emema bi atra within that short time wodini ko ni fia obeyi no to ape no abodam oyi no to kwan ho ape no abodam yate bebre hu bebre enti ga nani mra de we nyansani yate tini wo fie ya ka kire ne nsem bi de gu ni tiri na meza champo ene wo abema buti anye ya oba bema benyini no na yere kire ne se wo bayifo wo maame wo bayifo o kankan ne se wo ya maame a wo otia wo hu otia sa me dia
na ne wo de wo so bayifo de ebi kura amada enti sa abaye timi awura fie timi de nani ato fom wahunu se ne ama nkoya na mebo na ba so wo fifipam ye ka se fifipam nye fie ska wo mu wo ya tete no se mi tuo no mu to be frank honestly wo bi oni bi ani me wuntimi nkofa me baba ko ekoye supervisor ewo adwuma bi mu a na sika ye from na won ko no ye toto ni ku kanede be nyina de ma no okodru ho no mo no empanimfo se ya ye nchem wo se me ba me tumifo me ni bi ya me chem eventually no adwuma no ye de wo jaye because oni be ya wo ko fa sa sika no e de akọ ama ne ma me age because o de ebre me because the first salary no ya de ko first onyankopon fie enti no irradiation da enti wo discuss we say e be bre me anase say onu kwampo na kama china tum na me kwasema chi me ba e de na to be bi kwa cho ba tum pen me baba asema me kan obi a wo ade bia wa cho ba tum pen me kam chira wo me say man china tum police station soja like guard room me ko school ba ye na wa bu me ba to so onu ye second one wa bu ni nua wa bu ni nyina ni onu ayi ade bi say wo de be wo no me ma ne fa nchem say me kan asem we say na me kam ankofo de sua nyansa me ba a onu odi na chi ye wo nua no wa bu no so eno anhwe wo besa de ade a won ba ye ka chem say aperam say guard room oh madam ni ade no way guard room ya ni ji hwe ni mo no won say guard room emu tenten ene me ma ye de no call ho no 3 days wanya sa de ni bi hwe ewiase ma ye nhye abachabo aso ya make wupa komifie koko bi sake on 99 ni America ne say enime bi ho no mo wa hu ense say yes so honestly wo your bad time a me pa na me bad girl ni sa girl we say ena wo ko fie no be ka chance ma me ko ye say ni say ma ka say ko ware ma ware da because money is not everything me ma ware da honestly me da say abaya no wa ya ade pa because ene na mani pa ni be kwa ko hunu ska wo fie ena wigi hwan inches ye twagu ni tiri so ene ya healy ya ni ade ya man ni nyina bi na ne mo wure nka dru ha ne ha say ya oba okunkon akomore ya tete ni mama tese na nso so won ye odru ye wo sin no awura ne de nana ya waya de pa ba bia wo fu ye be kwa ahoma ne so na ye tiefo ne ahwefo nso aba saa issue we mu ene obi die ni mi gidi se ma bebre nso so de ye to won hofo because ye pensui Samre +2 no ni ade e bo so na sikai be ma da ke nko do be kwa ne na mu bi o se da bi na da ngwanu mu ato we no ma mfa so akoda no wo sennim ne papa ne maame wonnim ne papa ne maame suban nim na busu suban say wo de abrante we say e ko hono mu enya de a asema a waka che omo no wo mo be gi ne da enu nti no ene one kura anko na ya kase bia sei nti no twa so no enu ano no be da say abusuafo nkomo yi ene ya hwe de agu table ni so no yan titi mu na afa yen konkodi asem one on hello good afternoon me pa chao eya no watie ye mum entie wo ho hello good afternoon hello good afternoon hello good afternoon hene me pa chao ya je usu o akuna mbese bogo bra titi gum ne enko yanim asire na mo ko ya mo ya de pa na ane ma sama na ro kana bende da na homa ne mo no hello good afternoon na so be yero mesra hwe wofra entie wo ho mesra wofra tie me na ye ni nkomo na nya kama hello good afternoon hello good afternoon na so be yero yengo Facebook way na fosu hine bok join ye imasalami so Joystina mampi adwoa boahema delis fosu hine ese woni meza champion ya adwen pa eda mu nyina ma say yensan kwa homa ne so esa abremi e sure say obia atumi aye stable hello good afternoon
Hello, good afternoon. Obaa Yaa me pacho me entie we. The pacho, good morning, I'm not speaking to Yo. The pacho, my I and you're I know Ene die. Mo fa nche ahoma no na etwen aso. Me da say. Hello, good afternoon. Oh. Hello? Hello, hine me pacho ya je usu ye ni nkomo en. Okay, you're coming for me. Okay. Yeah, I'm about to find the logo. You're very pretty. I want to know how I get that idea. Yeah, no, I'm not going to get in there. You're so one part of the multi-million management. Yo, yeah, that's say. Hello, good afternoon. Hine me pacho me entie wo nkomo en ho en. Mo fan chai wa te na em say line mu nye. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. What's it? Me pacho me ho ye na so e. So for you. I stand on Mukano. So, Obama Yaa Serwaa but the man to bring you. Wow, only Bristol. You discuss your book with your father. Yeah, that's say. Hello, good afternoon. Yanya ni emfa di etwa to. Hello, good afternoon. Papa mpacho oto menka. Yo, ene ye ni nkomo yi. Yente wonka o. Yo, ene ye ni nkomo. Yeah, na de. We dey ma me wa hin na ma ba adwuma. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello. Aha, me pa cho dem pa me entie o. Mbocho, won say, wo fa me kedusia. Won bi sabano, dey abadi no ko ruwa ni ma me na ne popo no tag no. Wo say ye musa boy na sesen. Won bi sabano dey abadi no ko ruwa ni ma me ne bi mo na ono oba na wo koshi abe ma no no kura adwane. Na me ya se wa no metimi akobusa na sem. Ba ke ben nanka again nankata. Aha, ye musa na sesen. Won bi sabano dey abadi no ko ruwa ni bi mu. Oh, adwene na ye da se. Won adwene na me dwene se ebia be ma no fi se nka wontie de opeso wo ka. Nanso we die wo hu ye na ena watwa nitia abusuafo edamase yenkonkodi asem na ne ensem egufia adaje eni poso kra nti wo ye oba menua ba wo tie mi ana wo hwe mi a yenua ba bi de na aba yenyina ye ka bi no ebi enemre mu no na esenye yenyina na sabi ye ni briska ema ni bi wo ho mo nsoso mo gamshin na nkasa no eye adwuma enti e be sere se oba bi amenani na ho ma me ne papa omode ba ba wiase wo ko ayo masetena mu nie ena ntoma afrefro omo atese omo fie basa yi na ne wo na ya ba be fa wo no sen na be kwa akɔwie enti minim se wo nsoso eyade a wafa bi e de afri mu yenkodi nkomotia we na ene nsoso yenhwe de a nyame be yen maami etesen pache me pacho ye fro sen pache ye frɛ me akus tenewa maami akos ufri ne bae pache me fira chuma boko awia idie mo na Sompa Nkomo mfamo a pache o me baba ya ekofa branti be friend Solomon one ne wo mamienu na one ne omo wo no na won hwe nkola no nti me ba no ana na di pan kakra na ode hwe ne ma no na mpa ne be film kura no be film nso a eye me ana me hwe nkura no ne nkura egu me so omodidi omontadi ehye di bibia ye me na me so na me ton semina kakra na adwuma no be ye basa nti nkura no sku no mo komo apam omo no mo tifie
na me so me obakunafo me so me kita mani bi enti e wa na me frɛ ne papa ka kyerɛ ne sɛ nkura no ya pam mo school fees enti o meboa na ye nso ye mboa bia wo se wate afidi ye frɛ no benada ye frɛ no wanfa na de chi fie da ye frɛ no dabi ye frɛ no na de chi memne da kwasi da wanfa na me se dabi enya sa boy mama amfa na ma mama ye den ma moa me na abrante na me hwe ne ma sisi ankura no ti fie ti ma me na wo se wo ba na nkasa no o wo henfa bacho me ba no wawu oh wo ba na ode nkwada na ba wiase ni mum awu mpacho an e na ba ma no de oda so de owa mpacho an e na so won ne won hwe ba maame wo bai sa ba ma one ne wu wahunu ne da mpacho an na me ne obasa akulasa no ne maame ne wakulase e won kasa pin wo sade ho na na ye wo one oba ne wo sen no ne wo 2 mienu na one ne wo ba ko no ye nyina ba ko so one ne wo ba ko no sasa ata na ohunu ne eko mpacho an na adan na wanti mi kura misa wo ba no because ne ama nko ye start free ba ko na nko ma ntwa so mpacho tema wo ba ko no na be ma no po na didi mu po no na edene so be ma odiska be ba me ya aduane ama no fama na de ba ye ne se ono ka kire me se na boy ne wo brikum na boy no ka me ba ne ka kire me se boy ne se wo mla magiska ama no fa no to adwuma na me ka se da bia nko hwe de wa ye ono sta ko se ma eye no kre wo se me meje na kure ko ye wo ko ye a wo ba e ma de ebu oduo maame ase asamu a wo kan wo hu mom ye me nwanwase ne wo ba no because se obi aba oba ho ahyase no wa hunu se ne amanye den enkoyi bia so ofre ne breku ma oba atan wusuro eno okra di adanse se wo maame kura wo nhye dan nim be ma kura wo ba no ene ne twiso meboa mpacho minimo no kunim ne kwan ben so kire ne maame ye wo mo ho a ba bia ne ye wo no be ma ne ye adwuma ben be ma no wo breku mu no wa no o no wa ne de ne nim adwuma no ye na ne maame de ye ne maame ne na wo ho na wo nim adwuma be ma ne da bi mpacho oba no adi mfie sei mpacho na mba ne ku school ti ne wonya 15 yapon na abrampa Friday ya ba adwuma e babo ka sei mintimi maam yempon why yemfa nyame be hwe yen why ana wonti ase pacho wonti ase because eya me nwanwa sebi mi asukọ no maam che hei na me ba nyina dum pempenso bi na wakwa akofa ba ema bi a edu ba bi edu saa time ma no ya na enya ma ne mpo akora bi edu ni teens mu a okofam ade bi ho a wo wan ne nwai enti wo maame no na nka wa ma wonsem wa ye den kakra na wudi akire nkakra hwe se wo ba no betimi awai a empo kura ne ye hwe be makro dia wo ye and aha no wo ba no e wo 15 years why am I no enti 15 years dia bra na be ma ne ekwa akobo enti maame enti watimi ye hwe ha ma watimi ne wo ba ko mienu afei wo ba no ede be na ku ba no ye nwura ho mpacho na ayese ewuma na ahohye ewuma na ahohye ne ba na ye de na aba ye de ne ko ye friend doctor mu enti ewuma anti ye de ne ko doctor mu no ye de ne ko azie enti ko zie ye ko dru azie no na yare ni mu ye dene na o mo se o mu ntimi ye den enhwe no na ye de ne ko ji de yare na no o mo se ye oba no ye kokodu ona yare ayi friend doctor for ne say ayi pressure satan na oba na di say 15 years na pressure eku no maame hwe ba bia nke be ka kire wo say wo ne waku ne oba no ma mpacho mentra ha nka se be ma na eku oba no da ma mpacho tama eba sa no na ne ba ne kasa ya me say na ne papa nso afiri mu ese me ko na me jina ho drama mi ni wa se mi wa bobo ya me na Abraham pa won say single parent na ya pa won say be ma ni free mu ni nti no akura ni mu so no ayeden it is 15 years na say oba no wa je won sam o wa ye na won say won pekasa odi kan wo na bakan no adi mfie sen
Vasa tama onyemo no nyina no nam ne se na wo 15 years na. Fa ne se owo na bakan se wa oni ne wu mienu. Enti owo na bakan ne wadi mfie sen. 15 years. Na se 15 na mu na owu mienu. Mpacho da bi. Enti na se bi a 14 na na 13 e na eh na Abrampa mi nsem bi se meti a na me ba bi ye me ya. Because odi baba ba wiase na be kwa wie ne bone akora 15 years pressure atimi akuno. Pressure nke ye mpanyimfo yade no 15 years no watimi awa ma adwendwen ene aha ye akuna ba ya ne da so no hwa ba ya konofo bi oda screen ne so. Etiefo mo de mo mra Facebook mra mehwe abaya kama tuntum kama ne skin fe na nimu da ho timi ama be ma asa wo life se be ma no ehimfa no wo ne yempene ma wo pacho wo sunyan pacho nti besi ne wunya nti adwuma kora be ma ne ye na nsen me be ma ne da so yi pacho ayen na be ma ne wadi mfie sen na nsen ne mfie die minim na nsen me ko ye no ho a akurase wo me ko na na maame me ko ye no na maame ne ka kire me se ne ba ne se wo be send sika ma nkola no nti edu anwumre no na maame ne ka kire me se a wa frɛ ne ba no ne ba ne se wo wuram a wa ye de okọ hayo dabi aya wo ka wone ka nnua ka obubu nnua nti ne ba no se mane nye anopa na wo ya anopa wo be send sika na mde amankola no nti me ko maame ne ho se me ba wo se ya wa nya no na me ba samre me ka se sa ba me yi metimi aka se one o ma ne kora wu mienu no wo sa ne oba fofora wo ba bi ote ntam na ko hu ba foforo na wo hu no nti na won hwe me ba no na wo no wa ready so do baba na ma na ware mpacho da bi eti na ne one ne tene sasai me tama akora na me ba wi wo ho no abatan ni bitimi ye mistake bi a eya ne mu oya o mistake ba ko aba ede na wo sa wo ye hwe ma awufo ni bi wo ho a wo kọ mo ba ho a kwan ya omde saa be ma no so oye o so onye kwan ya omde ne be fa so no eno kreti ma be ma ne bo hu bi na nka wa twene ho nanso abatan ni bi die be ma na de na odi dwabre obronya bi ana mpacho da bi ede na oye ma ho pacho wonye hwe mame no onye hwe mame na boy no na ne mame mo wo ho nti wono oba ho mako won ta ma ho oba wo obenyensen no na odwane ye na wo ye ni sada mame mo me yankwa ahoma ne so na ye ne bra no enkodi nkom e friend Solomon bachan oyini Solomon bomodi anese nya no na King Solomon mua samre ne yire no mkra bro 300 wo ware ahodo na nti na ogidi se oben ke bedru ne so Mrs. Champo asem ite ho bra na ye ne be ma ne nkonkodi nkomo na asem we die Friday ma expect bi say na me expect say nke bia kaneba na Solomon na te say emu die he Solomon na te say Solomon hello ba solo yeah wo adwuma mu ana bachan na adwuma akosen akra se minim sa ba be sha pa bronya ma ya ma adwen se minu na e ba bedie mpan nyame aye awie Solomon unim akosua tenewa bachan akosua tenewa ya odien din de me shele ni ba minim se bia sana reference nti na se unim akosua tenewa ebia din na obo na ebia uhunu na din ben na wo hwe akosua tenewa no be ye hwan fa wadwene fa ho na mehwe okay ano bigem ta say o de case ya ba by din de me shele ni sa din no wo hwe din ben na solo din ni mo party baby ya wo no onu nim say okay I do bo ba di o se din no de on shele ni baby ya wo no I think ebia obodi am yo ene solo wo se baby o won your friend akos uni makos akos sister akos yeah mo na se gift mame akos wasem na me ka kire wi mbate yo ahini Solomon ye fi ada ya te ha ye pentem akodi weekend no se ye hwe asem yi wo se won ne ba gift ya wo mienu gift ni nso so wa firim
wo free mu nso wadan wa say enka wo man ka boa na won hwe wo mo na nso so wabɔ wa bi mfiri ba bi ama Solomon adentira o timi kire mu kire wo ye enu nti na mafrɛ wo no kire mu thanks mesro man paki ye na nka mefrɛ na nka enka sawa pa solo ye bre ne ko mesrɛ wo crofo cases bu akire mesrɛ why atia semni yana se menene ba wo na eduru se ase o ka sem se if you on scan no dia de ntino on timi fa o man tempo eje on timi ma hiya nsa me bu mi woni ni fie bi no ho yan system mi nti o mon tia se ma menene ba ne de entina na o de ne ba no ko kuma se nti anche bia na me se ase ge no aka ba mi na me ene abusafo ni shia se ge na ka ba mi dia mo so se fie ni ba bi dia nka mo fa nkora ma nka me nyade me nhwe mo o mo ka se o ma jinu 40 million se ma fa 40 million namba o mo fa nkora nyade e ma no en so ojuma totro ojuma kra ka mi so mini se ska no wa ida no mo se ma fa se ska na ma dia o mo fa nkora nyade e ma no anu wa no frem se nkora no ba ko e fitu se pitre na o mo speak 2000 nam sei nkora pitu ni pitre 2000 na argentina se mo yidi se nkora mo de mama na se me ma mo de ne kusku a ni papa mo mfren kan se bia me pese me de nkora ne ren e kusku na me hu se bia school na e ko no e obi an de o ma na bako e fie ya e school e ma kora e fie nya enti so de akora na kusku a school fees ne ya ni pa ne nya skanya de yinfia me hu se yo man kan se me ho ba na no wa na mfren se o school fees 2000 enti me fa se skan mra na mi se nkwa no mu se man mo de ma de adi na mo de ko disku ma mun kan chere mi se ye de ma ko disku na ma ta ka na ju se na fi na mo ka chere mi Solo kan se mi ni se kana won tin madam Solo who share gift na gift wedding fie say so dem ni fi le be fi sa me ko me chere ni fi Solo wan ka se wedding fie say me ko 30 years gift ye nya ne ntie say gift we no 15 years any hoda na no wedding fie say we no wedding fie say any sada 15 years no what me want to any class sada any da 15 years no what saying 15 years no to no and no school no wo ma me no na 15 years we nye David no 15 years we nye no we kura how many years ni o we ya di saying we me kura me na de yo mu si entina se me de yo mu so mu fon kura ma me ntino me no wo shia no na wo gina saying se wo shia no ko school ntino wo gina saying na gift ni ko school wo shia gift no ko school David na gift ni ko school no se kura na me afena me na afena ma babere ku mo no obesiwa Monso Mike ne mane mame no ko school no dina no ko JSS form 2 etu umame mpo umame na mikunu no tama ba sa no anyense ne ba no nyanwu ye no na mikunu se waji na fidie na ko school do obaji na fidie mo ntua no so o ko school form 3 na o bi no ko school wanyemu ni nyina na odekọ no bobo pa nto sha ase so ne mu na odekọ ka nyense obenyense no na mba ye be fa ne ko nkana anyo bobo nti wuti na kra ne nyense ye no ana wanko enti Solo enti wo fa oba no woni mu mfi a wadie ana no an se wo bonu suhum sawamu a na ne na wo poli mienu Solo enti wotimi ko hu abaya busuafo mpo da se mene be ma ma hye oba yi nyinsen wotimi yes ade no Ohini Solomon Ohini Solomon Mr. Mini magic here mubeya ma Solomon nakasa because question am ibisa no very important to me ansa na aba behwe kwan a yebetumi de nkwada no afa so ama asumdua ba na ya na ye kan nsem bi se ya na bi mu didi agro
yetimi wo nkwada ne ba wiase ne ye gya ye ho a na pataku bi ache wono mo awe pataku Solomon awia Friday awia pataku Solomon atimi anyim obi baba a chese wono kura woni mu mfi a wadi ama akwada ya ba ya atimi awo mienu e the pressure ne se wu de afrati asefo asase so kwa ama maami aba betena ono na emom na eba abechirem na ye ne bema wo na ba akokoro anhwe ya ye sa akomienu Mr. Champion bremo na asem we no wo ye na hwe enye nana ya meda ase wo say ewiase no ya na me hu se ne sabi ebinum eye wo mo niema out of frustration eni petimi ye niema bia na san kofa wo half frost and abre wo mami kasa wo so ye kurani na enkola no egu no so enti san kura no krampo no won hyeda entimi enhwe wo mu yie bia enti wotimi wo se ne ba no chese wato na sawrama na se akwara ne timi ye ne ope akwara no timi ye ne ope sesi no meba sesi menya ne ntie se Solomon kro no wa block number yen ye de frɛ no enti maame ya mesrew bomade ana fa ne mfonyi nsa to mo fato wa maye na Ghana fo nyina hunu Solomon te bia wowom ene kwan a wode obi baba ketoa bi afa yawo mama na ya ne ya gya wo mo saa na omo nam ho na obia ne omo twempena na obia ne omo wo akwada abaye a wawu metimi akasa adwendwene ena aku no na 15 years wanya BP wawu ko ma meto aso akwada ya sabi oko school JHS according to the mama say obobo emenkra krampo no ke ba be fa no akọ ena akwada yi sebia ho kire nti o se subambo ni bi nti o se den yo ena ode ko fa empren na mama na nsema ya wo kan ye me ya ba ko ne se ekura na se wono ma ya wo mo etie no boy ne mama woni no pa ya wo mo te wono mo but boy ne de me yini se na wonim ne ye be bia no mo te na boy ni wo enti wonim boy ni nim boy no esuban ene wonim adwuma ya boy no eye na emom no ne maame na kwakwe na damfo na so obi oni nti no ene wo gya no ho edi ma no akwara wo baako adwani a wo de kwa woni bi be me ya ma ne kapra ma ne sempo a maame ya wo de oni tu no so wono so no wanhwe no ama akwada yi kwa ho yehiam na wasa trase ahwe na ma kwakwa gu ne to so emi Mr. Champion ohini Solomon waba ho ne so Pasolo madam aha me won sem bi se bi ma wansa ne yahunu kwan a ye de nkwada ne befa so Pasolo nti abaya iwushi ano no na wonim to ye man no hello Pasolo madam me say abaya iwushi ano na wonim se oya akwada me bisawo na wonim so oya akwada na wushi ana hefa no utie mitie o onya me no gift na kasa 15 years no maame na ka 15 years na wo se wo sen ya busa wo se wonim wo ba na wakofa na wo mienu wonim ni age me sa tam na ye wo western ho no ana me tu no na me na age na ye wo so nye 15 years na 15 years akura no kura panyin no wo fie sei 15 years ntu odidi asa no wo fie sei se wo na ebebusa wo se wo na ebebusa wo nti oba panyin wadi mfie sei panyin na okọ 9 years no 15 years ya oba panyin no okọ 9 years ana ketwa ne wo sei hello ana ketwa no wo mfie sei hello Solo me so oba ketwa no wo mfie sei me ketwa enseme ba ho no kana enseme ba ho nti no no kura bo no ensheda hu se bia ya enseme oba ketwa no onenyensa wose akra na nyenyensa ti me ba me na ni bo ani nuamo ye kon wo me ba no wose me ba na ko bo adwaman enso solo ni gina ho na ba ne ba be ma ni gina wa pepepepe mfiri akwa ma me ni hu ma me no ne me kon ye se ne ba no nye one me ba na ewo ye no ma me ni hu ni ba no pos na sa okacha se me fa nche no na sa ne ba no ne me ba ne ewo ye na ne ba no akra ne se ne ba no na ma me pa ma cho na se o na magu me ba nanim asese nyo ne na wo na makoma hu se o ba ne ne wo ya anti solo no kasa no akora no hwe ne da solo se oba no yesi BP ne ku no wade hunhun sa anti BP yaku no omo no de omo ye na makora hu ye no so mo se de na omo ye ka tro ye
Sakura na nka o ma ne tena nka bi gwangon mo se mo pese ono baba hia ono ko kumase say no so what na Yesu say nka the time beto ne yade eso etu amanana o say nka the time beto ne oba ne yade eso etu amanana oh David say wo de enti untimi nka se ipa enti dia be enti na ma ususu say so wo nchen ya nka wangu say babi o mo de ne ko ye no ene bia say gebia de ko ye no de ko hu na ma no ko e say to amena no ono ko onyale ena m ka se ntimi ma na ma wale me nti mo de ne ko na mo ne ko kumase ena mo ne ko na yale ko bona o ka se bpp a sa no e de me na mama na nya kuma yale na se sa won hwa wo manti ena Obaa Yaa no wo dwendwene o de anya bp awuo solo na ga ni wu amani yes ni enya years o de wu ye enya years a o de wu ye se ye busa o se amani kire se me na mama ga na wu na se sa eno de me amete ye meka sa adwendwene nkwada a won hwe nti na wo yere no wadwen awuo sa na me meka no definitely as no mo se me hwe akura no yes won hwe oba Mana kai tema na gide ma minute ha nti gisa wo twen receipt ya idi adanse ye se nkwada mienu no na wo hwe wo no mo nti se bia o diska esen na o diska nti ma me bet na ka se gift ni ti ase na me se gift ni tika nti mpra dodo se na wo se ne wo meska solo ene de meet me ade a ma we ni ba se tema ga ni ka ba bi no a ye shi ase ke se ga na ka ba bi dia ska ni benti no jen kura no ka mo ka yin se mo baje 4000 mi bin ta 4000 wa me se solo wo se wo jen kwada no e de amahwan se kura ne de me na me nim kwa me fa ada se no ko mama me ana se e bi se ba de wo bi ma wo ba na se nyame fa sa ma aya kura ma ya ka ba bi a e se akura na e ba bi ma na bi ma na nim kwa fa so ba yere me jen kura mo se baje 4000 ada akura no mu ni se enye me ba na baje 4000 na se solo wa ware wo yere me pa cho David uni yere enu ti na wo je nkwada ndi akwa ma o maame no yeah e wo he fa o maame no te o say o maame ne te he fa owo ba bia we mo na rest ho no bia na get na ho no wo nti wo je nkwada ndi akwa ma omo o maame sanse wuntimi nhwe nkwada no ana sesen enye se mi ntimi nhwe nkwada no me maame wo ho mo say ska ni fie ntimi ntimi nhwe nkwada na me se mo ntimi nhwe nkwada na dia ade ntina mo je mo mfa nkwada na maame me na me ko me fa so me de me ada se maame ne be dia ma ne bio me se na maame ska na mo nyina ye de nya bia dio mo se mo mfa na maame na se mo se akwara na me ba ade ntina ge na wu de mo mfa akwara mo na de oni nsa nkwara na ya o ma na mo tweska so se e ma ga de ntina o mo tweska to 4 times me tie ne ko na maame na brampa susumu akomantu Solomon na okasa mimi mblemi no on the way am relax it ho mi mblemi no sabi me ma wo me baba na sa me menti mi ahwe me baba ya be ma ote ne ba bi ne betimi ahwe me baba no ye di ama me eno ne yakwa akogina de egina ye o Solomon madam say maami ti a wote ha nyina no wo say wo pesa wo boa no na o hwe nkwada no wo no munyini ya no abefa wade ko saa mira omususua ye be ya ne den enkura no omunfie fin a ombese omunyini se biem akura bi omose of course 9 years or 10 years ena ba ko gift mi kura wuye no se be 6 years ni a wono so wo metie won kasa ye na me ba bete wase yi a solo na kire se enkwada na ye mfa wono mu ma wunti ena wonhwe wo mu enye se mhwe wo ba on se uni ba ya na o kana kure Solomon madam ma won ko wanim wo diska ko ofie ho no enfie se nie me omo ka chin se me mo first let's get am ma omo mfa nkura na ma how many years nie me ni ko tuma me anim ena mo fe ni wo fa kan se nkura na se mu ntimi sika se dia me wo fa na ko ndi ono mo kasa nti bia ma bia mo ha nkura na duru no o de se sika kana utwa na me yede me de mo na majima da ho mo me na me ni kwa me fa so me yede me mo se da mo ndi ase ama mamri wi no ono ne ba ayi gift na ti ba no e ka sata no o se Dubai o se nfa e ka se on fa akura na mame nti ono be hwa akura no enti solo how many years nie wo diska ko ofie ho no how many years nie na no oba ofie ko eska se na mame de man no na no da ben na no do ofie rest no na no ye da ben Solomon eni be oko rest na no de ansa no oko enche bia o man ti bra mai mama man tika sen e de na mama de man son fanko me no ye papa u ya na ehwe mama
Inti ebia kakra ni asana nti se me sane ma miska bia na na me bia kana o so de mo muni na na so mo bru ni ade nti nkura no se no ba bia aduru no de na yedin father se so nkura no question na mabisa wo ade afa wo mane ho no eye me nwanwa bebre se wontumi ma me muaye ye pese ehunu se the last time they chat work ra wo di sika kwama wo mai na ye daben me de me no na omukwa na omunim number me ma na bibia me ne yeden ne ba ho na ma woni obi kasa abusiafo mo ntie mi o woni obi kasa na o sha ase ye me de me no me no me wonu se nkosi aga o da bi nyesa me no de ntie yesa o se kasa de obi ana de o si kasa no kwahia mi bisa no wontimi ma mi muaye wo sa gina fidie so ya me no fo no so lo ya ma tie me no fo no omo ka me no yankasa pi na omo de ato table so bema the moment ya obesha ase akasa aya me no na chese sika wa ya wo table so boundaries pi enti wo so lo wo case ya bema wo hwamma ene mema no ma men kan kire wo mo hwamma mo gi receipt yo kakra bia ekobia wonim sika akọ enti ma me hu the last time wa wudi sika akọ na solo wuntimi kan kire me say the last time I di sika ekọ ye eni a solo unim say asamu asi na ya reho sempa minimpa aya reho sem na maame na gina ma we nyina ba maame na ye de nkura na undi maame na ye maame no uni ze undu nkura na solo what be da solo oba won kwa ye ne ho ade wa frim yamfa akwada ma wo amamre be mu solo obi no obi wo na se bia nipa na frim na nipa ye ne ho ade mama ncha wade solo mistake ya wo ye nyina ne say solo sania mamu oden po a wo kasa ne wa won keka ebe ma abusua akoma ato na solo sania wayi waso ntem se abusua atwa abuo bi ama wo na ne o matwa abuo na mame entimi de mi nya ene ade na enti atimi atwere ho abesi ne na wo ma nyinyi na solo enti ni kwase ebisa question sika mada oh de lokani o ba mame so ma nyina ba adenti na wa me ya ebre solo wontimi nka nkire me da se mame na ama na ba enti se ye ba ne den madam me de ne se ene Ghana na ye de mame no onye sika hwe nkura no o de o mun kan ba bi o ma hwe na dunu kama kana me fiama ma ba je nkura na me nkasa se solo ya de no ba twere wansa solo mame ncha wade ya de no ba twere wansa solo sebo school fees no na wo soro a ene yen ya kwa akopɛ school ebo ne wo fom na wo de nkwada no akɔ wujitum solo wujitum ana wunyintum bala me pese me hu se enti omfa nkora mama me mfa ne bra won wa botra manya ama wo no wo story no ye tie story ne hyehyɛ ba solo ento asumu o so obi ba wo baba ya na ogina JHS na solo watimi ne na wo nkwala mienu a me ne wo kase abaya na timi awuo yetimi anya abotra ma wo me kura me ma offer say ye pesku a buo no mpo wo fom solo ni ade nkwara na akọ ni aye na kakra na asem ni apa no pumasi bra solo wo don say si wo agina ba bia wo gina aka achem say chinchina ya fa wo mama wo madam yo kan wo mpa ba ma ade na wonti ase ade ya me apa ne say uni se nkwara ma bedu se mo afrem say o de no ko stu a o de ko afrem ni pan kan say bia school say ne pese ni pa no ko we ka na bija omuni me number ko na no de no munya me number solo enti se say no ya breko me pentam no makọ next case so solo enti se say ya be ne den sao options now ba bia wote yes ya mfa nkura mra no solo maame na ote ya no kro nse da ni mu yie o enti no sao options nya de be ya dwuma se say no school no na wo soro a pebre na ya ntena se na ya nya nhyehyeye yempe school wo fom fa nkwada ne nko na afa ya hwe kwan e be fa so ahwe nkwada na didie wotemase ye ba jemate mo enti se no se si a nkwada no mutitifie aduane die ne nsem kura so ho ayeden enti na na kire se nkwada ne kura ofia me na mani hu wo mo solo
ɛna ne kyerɛ ya ye pe bibi di amankwara na to aduane de be ne den ore mate ye be ya ne den what ne sen ore Monday messing muska Monday say weekend mami solo mami nka asemi ntwa to mami o te manim ye o ka asemi ne ho krampo ye mahi sene ho enti solo e ma ho meye mahi bebre Monday ne kwan wa sesi a weekend yi obi e ko obedidi wo ma ho asem ne ye kan se wutimi tu saa na mo we ya ne ye hunu se ni da so ho enti edu bre bi ne ye gya nkwada ne mu ama wa eto asomu enti no ne kyena no enkwada no san na ade ma wo no mo na afi ya hwe aboa ehunu ne ebe ye no Onze nyina nkran metin nkran enti na ma de Monday wo Saturday Friday bia yebu me be fie ha ena anu fie ada yebu me be ena so fie ada ye san bebu me be Saturday ya brand bebu Monday dia na Monday wo solo enya agro na media o me se na ne chena minim se adwuma na wo enya agro na de minim enti se no na ne chena sai na wo de ma ye ne fa mobile money number ne ma wo yanyi bibi ma nkora mfa camp enkofie no mo mpa aduane bi ni enti amaka se Monday on se si na kwa weekend na ade Monday na weekend ye ni di solo ena wo fare wadi di oh madam esi Monday mesa no muska o de o papa se no o betime nka enti se si asolo me ma nkwada no kakra juada sign na o de ma nkwada yi hello o say me ma nkwada no sika kakra de akodi weekend enti juada sign na o betumi de ma nkwada yi o de Monday no 500 no 500 Ghana cedis solo yensa nkenske ya wani be brache nkwada yi di America no wate enti le ka mate enti sia ne kura ne se me pese mu omo de omo pese mu ye se wo pese hu ne kura de a ene e fesika ne bra na efe ye ntena se na ye ntoto ne ama wate ma se ye ate enti da ben Monday me pese ne mo o de mo fo mo no ba ma yo Kelvin ene fa na mama no na afi on fa nkura ne sika ntoso juada mame hwe minim se sabre watwa wo na mitufo babiti mitu enifo enkwada ne ye omo ba eye yaka o enye bontin sunika sa Solomon di ana na oye ma oba pacha no onya hwe ma oba na nso ba tan kese ye te se wo wa o masen pacha ma wo 8 entra na se je bi wo eje biti ase meboa pacha eje bi wo a eje biti ase me kan yo na wo kan ne say akura me kasa ya won se o kan say na wo kan me kasa ya se wakọ wo baako ukostu wa wo baako wa akura ne hwew enti enya dan ensani na chi biem enti na ofiri wo kọ be ma ne ho na bo we aye na bo ne ti kum na ofiri wo ho kọ be ma ne ho mpacho an enti wo pese o chere me se wo kọ ana hu no no ne na danfo bi na da fa ne se owo baako no wo kọ be ma ne ho a na ode ne bako mpacho tama wo baako no na be ma ne ni kuru na yete so no enti wo kọ ne ho a na o ye den na wo brekum enti wo kọ ne ho a na o ye den wo de ne ba ne ko na ne ba ne senachi ana okra me se be ma ne se o mala wo se ye ho no so ne brekum no mutwe enti no meba wo wo mienu no mutimi kwa hwe be ma ne kura busuafo pa asem bi ka kire wo be ma ne busuafo ne maame ene ne papa nyina wo ho mo ka san na kire wo yakwa da ne tokwa me ko fie wa na se me ko ka se won hwe nkola na mase no ene ne ma ene me ko enti kitwa na wonam ho no we no black etole mo ka je se nyon ne nyensen ye enti wo se na manfa me bana mana nwale no wo ne ba ko na nyensen wa hwe no ena we no wo akwa babio a me ma won se mebre wo akwa babio a mistake we enye bida e ba hwan ba na ewu ba cho me se wo ba na ewu solo no ntene ba bi sana ma me ne papa ni age e yire do ankwada so mo sori o mekwa akwa hwe papa enti wo mfa so ba na wanya mame awe ya o mami tu ni fona fe won sori nkwai na kwan ye be fa so a ye be boa no ye mo ana bibia ankoda na nka me de to anso se mami won se ne mfun so de fense waye na asaba ko ni se sebi
akoda no so no maame no wo ba ko no no ne maame ntio no ne na damfo na neda nana ya according to the maame ken won na damfo na neda enti control no kra still no anani ho ta according to me the ba na church na just say offense okobrekum whereas say akoda be man chen ai wo so nimu boy no poti pati mesi wakoda be man chen no maame ndi asoso say wo kotena ho na say wakoda no kra no ye underrated ai wow na maami ade ba ko ne say be ma ya wa wo ne ba de wa wo nkoda no e na wonimu say wo ntimi nhwe nkoda yi mfa nkwa wiye na enti ka bibi na nka wo ya nka ne be ma no e bedwere mfa wo say oniska what am nkoda yi mo ko private school ye school fees be 2000 be me wo guarantee as a community kasi ne to dwani di ya wo ne kwa no ko sabu wan hwe ne material ho ampam na tade enti asa kwa ne ma on ne dwene mimam de adwira ya nka pesa me de ba ne say omo ba ne say ye trasia enkwa no ba ko nya 9 years as a 10 years so wanyini wo ba ko nya 10 ba ko so ye on so do MC wo nya 8 ba ko nya say 7 and 9 ba no na nya 9 no na woni so nya say na ba ko no so nya 7 wo nya 7 na ya sika na wo je abrante minim na no wo disca na ye was it 40 my friends friends 40 million na na wo mo eje na say 4000 na ya yi maame kasa wo hu say enkoda no wo mo ya wo na no mo die but wo mo say ye abrante nso so na wo so wonimu boy yi maame mo nyina so mo tefaako eni say boy kura no wo de nkwala ne ma no na wo ne maame ne tia wo so be hu enkwada no e wo kura ne say ekura na say ya mo nyina mo tie so won ti ne aduo ne de maame we say ne say ne awo ka ne to asomu ya ka na nso so tie me ne awo ka ne to asomu be ma no wa ye mfomso bebre a ne tie he me ba eye mahipa enti na wase ye tena ye ne tena se na ye panyansa sem bi ka kire ne wie na afa ni ya kire ne se nkwara no nso so manyini because ma me fo ne bi wo ha mo fa ho de ye business afa de ye behwe ne nana no ma ba behwe no enti ba ma ne nya beduru a ne ye hunu kwan ye de ne befa so wo enti na ya enfomso no ma me na ye mistake no boy no so sebi o wo mo antwe no enwura ne na ntanse ampene kira kwan ama wo mo ntanse anka bibia nya oba free na ya buru musa yawo free free akwada wonya 50 say bibia Ghana ha bibia ye free akwada wonya 50 years ko na mu ode say ana wa ya de yo wonya ha ma me so na de oban transe na Abraham so transe ne monitor na ya transe a eventually no ye shana ya be ye no kwan be ko papa no ama wadamfo no a woni ne tie no na bibia atoyie hye be kama and after some Monday no what this car aba no mo be san atranse ama ya hye ama bibia atoyie na school there na be ba no ehwo de be so ene wo de nkola no e be ko enya private school no ya wo kan be de manu asi me da say na Abraham pa say mi transe tew na ete ho na afi yenko second case na Friday we na em say ebufuo Friday pa na yedi kofie no na minim say mbubefu say yan ka man sha pink ka me pe brown bi she bai say brown de obufu kura na enko ba bia asem we ka de asem na Abraham pa kajagum na afi so me so nam nim say me so be bubefu say yan ka man sha white wan sha white ena me bu afu kwa ya fa krache ne to menchen fa ne to menchen nana ya media ma metie enne nkwada no yemfomu ihe akire no akwatiti koko ama no akwala so wasai a wo ye ne de a wasai sabi akura se de na wo abranti wonti krom oba na se wo de kalipo bi ni ma bi ba kura itu di na chi ye ne yo ni di na chi eti no ano de ade awura no wadi no ene na wo mienu ene na wo na wo da Mr. Champo me ka asema wo se ho asema e kosu mi frade bentu ma Mr. Champo a prayer ya de enya na me ka uti fra na ntoma asema ntoma be na mi fra we ani bra ba ye ni ntoma fra tie Mr. Champo tie me asema me no wo kan tie na Abraham Pagana fo nyina etie o yenko tie on se dru ba bia ani bra ba nim ni wura o ensem ni sisi amoma no enko sade ekona nana ya krati Solomon so wo hini Solomon so e Solomon enko se asem no to a Bible mu Solomon anu enya kwase Bible mu Solomon ibia
da we dey we Solomon kwase asem Solomon a otwa nua so otwa nua ka kwase asem a wodi ene nsamfu a okekan wanya daje so na wutie ne nsam no we na ya tie hwe se wanti a mema ne beka se mema ne de wo mo ba ye na wo mo nkasa do no nya agene no ko etini nyansa no ye tie ne nyina asiase do no nya agene no ko na ya wanya akra ho ade oni na wo mienu hwe abusua no mo ye 40 million na no mo ka sika ketua bi kwasiampani wan ko hwe wan to pampers anto hu na kra na wu so free so we yire na ma ofie wa agia nyi wada kasika agia nyi wada kasika enkura wa mo maduane ani anu mo kasa bema se enkura ye beja wo mo kura ma wa for 40 million bla wusi mi nyanti menko eti afidie so kan kwase asem wo hwe no me hwe enkura no nya jimi no sunwan no ne nam mo hwe no wa wo baba Solomon di na chibia owo a wo hwe ma mo pam ni free wo emanyina nwane Solomon ti emanyina so no mo nwane munti ana meye seye hwa dia Solomon keka kwase utika etunu aka wusi utimi nyaska manoma ade se no peso keka nza na ya me yase na ya o mu kope ba bi ko hinta na to mu ne kwase asem oti sunwa wa hunu se ye nya ne ha na onu abedru anwumre no na ne namfofo frɛ no se Solomon one me ka say na me sure so waka ne sre ba kwa to ne hwa so we mom ye na wasi a relaxing oboa nipa we nipa bon ni biasa na otie Solomon kwase asem a odie ye hena kosi eda kwasi ada wantimi afes kan bi amana semu ye so da ye nka semu we so da enkopim so bebe fia ha ni enya nkata no hwe ne ma no adai o ka sem bi na me da pa asem ba ye tu ye bo ase ne aka die twam na twam enne na maami di aba brani entrance na se school no mu kɔ no ana ne bo ɔden a brani entete so na o twibia menya se dia ma o mu kwasamba ne wotu onidi wotu onidi enkran fiam nwoche o menya de no madidi na onwira na ya maami ublem ni pie nya yie lese o kasa kwa ne ho so ana ne ho so na ya jai wago baba wiase wo ba na be kire ode aye na me kan se mbia kire wo so ni oba etie wasamanya na nim batete o Nyankopɔn na aye wadom opia ni ho nim batete me za champo meboa Nyankopɔn na aye wadom maami antima tete ne bana enkire zo na agya no akra 15 years waso said the kama ba so no ahani tamalekura okwa kodi aba odi agi bp ewu ana wawu okọ enkola na sam ye ken ase eda form e ba hwe nana ya enkola na sam ye ken eti Solomon ba bi owo bia no omun frɛ no producer and some frɛ no e kan tell ne say o mani number on send this can so ni enyima nkra no adai mama mema bi da bia no ya na mani atete ansawe so ni edi atam ana mu wa mu hwe mu ana samfon ana mu kekate nana ya odi ana wo yese na wo yese edu ba bia ye mo nti o mo wase Solomon yini Solomon enya nkwase ade we mi no be yo ohini Solomon na nyansa wo ni tirim oni ma wale o hwe wo yie ne mprafo otwe hu nwi nti kosi sen o hwe wo mu nyina ye what did you make na ma pebre o na wo Solomon ti ha so ti trouble so so ti awiabu so na airport case na da ne stress so onye ni packet wa hwafu ekura na wo jefre chain nso de am say blade de ani bia na sezie no na ya chain ayafu nti no obia no de bia to nikom onu Solomon ka wo benya chain wo ya to kom asafa fu twa safi na Abraham peye mi na ya o mane nkura na wiya yi yenko second case ye be sa ka bia ma na ye be kan bi mema o time am wa ka bi okay Abraham ye bra nim ni eni nkomo why Brown et saying ye fro saying what you frame Ejayawo free na buy ede ba na apam wa wura dem he said dan we de bibi ampam wa wunram jo ye ide boko mai nipa bi ne fe no fele Obaa fo na opa hu no Germany na no ta de man fo ko sa ye nte won ka bra ada wusro dabi mi hunu na dabi ahon fesem ne wo fom wo ho wo se nipa bi na ye den ai fele Obaa fo papa o Germany na o ka so fam ma memla eno bi introduce ma emano o ta de man fo ko ya twedi yes sir sorry na ma me betena say why Friday de ka dan no ye ba be dan bi ama why ye ba be dan ka ni bi ama why
na wo me ba wo de yenko mam nya ko ho ye nyame adom this time pacho say nyame adom 3p ene de me de semens ne nam wo de semens ne nam yo ene yenko semens ye na agan no tosin yenko nkodi ho nkomo na ye medi asem no ya ma tie fo nyina kwa ba bi me ye semens vital herbal mixture ene capsules na semens de ye kan wa onim se agan tosin na adojutu no de aka ho na semens vital ne de ade bia ye sisi yade wo ni padua mu bia otobi na ono no mo ebeyi sisi yade ni nyina de afri ho ama ebia no adwuma no a wo ye no kwan a ofa so peja niema anase se do sitina se sori ni nyina ka ho bi ena ya ne de sisi yade no eba eno anu dro ne semens vital herbal mixture ene ne capsules obi so de ne to asentini no otena no osode a na atwene sei mi oda no opagya ne mu a na ya asem ni nyina oto semens vital herbal mixture ene capsules ni bia ebeyi utu asentini mu kro ni nyina e de afri ho otena se na asore abasore cream na afi ukọ onwuma so na mema no amo so so mabo adabridwo a mo be ma no nyame de che mu no mo de nyane anopa entumi nyane mu no ni nyina woto semens vital herbal mixture ene capsules ni bi na wono ma wo de nyane anopa utedua no wo be chiaw ne ho be ye den obegina ne na so na me wo so adwuma no e de che wo no wo so watumi aye obi dia ne de atua ho a enwu ye ne so adwuma no etumi enye o mane muso a 2 minutes pe ontumi pem san mane yire ni ye ni nyina woto semens vital herbal mixture ene capsules ni bi na the pre-care natural powder ne wono a bema obema ne benya hoden okwa obekwa achai agan obeto agyan no ama afa wodofo no eni age afa so manu amukọ afikyira na muhuru amane moduru mobosomi mu ana adane asem yede mo ye calendar eyaw ene kankan de akyire nyina water semens vital herbal mixture ene capsules ni bi na the pre-care natural powder no wono a ebeyi afikyiko mama ne hunu nyina ama ho ato aduru ho a obosomi na beba kama eyaw bia makankan ni nyina so ebefiri ho namu nsayade ahodo candidiasis ni nyina water semens vital herbal mixture ne capsules no na wono betu asie de afri ho ama say ye koko na aju ni padua no aboso obi ho kwa ajanan so na afi ni kokobo no ehia ba ni nyina water semens vital herbal mixture capsules ni bi na wono ma ebe yi koko ni nyina afri ni padua nim ama kokobo no epie besensen ho ni nyina ebetu asie oto aduro no afre yen ofre yan na wakade ha ni atro kwan a obafa so anom aduro the numbers no 0241 604 702 0241 604 702 and that's 0244 718 557 0244 718 557 now what semens vital herbal mixture any capsules no na wonoma na waje pre-care natural powder pre-care powder no so e de epia eduro no na ye pre-care natural powder no say ye akoma yade bi efo akoma no ebo peri oye adwuma kakra bia no wabro ni nyina oto pre-care natural powder na de ka gan no ho a ebetu ase e de amount esa so check hormonal imbalance into hormones no aja eya na amoye rese no amoye kepu no ni nyina oto pre-care natural powder now the car gan to paye any ensuo no ho a ebe balance hormones no ama bibia aye kama diabetes pressure ni nyina oto agan na the pre-care natural powder no enso e de account afi mema ne ma na amunya wo ma wade acha yin say etumi ba no monkoto agan semens vital herbal mixture capsules moto agan na moto pre-care natural powder no so e de account afisa se bedru no na mo so mo de mo ba edi adanse esanso immune system supporter into kwamwa no ebeboa na managina brane ama no so etumi akọ enyarewa de bia meka cho so woto aduro na now the pre-care natural powder no so aka ho na powder no to a atre hye ho obesa atre no baako now the ogunso de dem na wanom anaso obesa fra aduane na wadi udi we at 10 minutes time na face semens vital herbal mixture capsules no ode anom enso aka ho ye numbers no 0241 604 702 0241 604 702 and that's 0244 718 557 0244 718 557 yedre uko herbal shop
any pharmacy shop eben wo bia also de wo pa gan na afi waje eye prekesa powder no pre natural powder ne so e de aka ho ne mom okọ VOA bibidro fie owo boase Jose Park obenya dodom ene ba ko ato Vic Mac pharmacy so e wo boase JJ Baba Bento e wo boase estate Fan Milk area Sunshine Herbal e wo tana so Helen Herbal so e wo atonso afi so okọ Misty Herbal ene Apidank Herbal mo nyina so e wo emrom Candy ene Becky e wo Ashtown na Rock Pillar Herbal hallelujah ne blessed o nyina so e wo KO afi okọ Brekum so Gideon Hena Herbal e wo Brekum na Clement Herbal ene Newborn Pharmacy nyina so e wo Brekum ye outlets ne do so tuju numbers na wo frɛ ya na waka baabi awowo ne atro baabi ben wo na wakwa akotobi Semens Vital Herbal Mixture ene capsules na afi wo de pre-care natural powder no awo no agan ebeto se Obaa pameda se Obaa ye bra betna se na afi yemfrɛ oyefo ma ho oyefo a waye wa wadu fie ha wie no yemfrɛ nti wo maame anya nkwa abrochire dabi na wo maame na mu ade na asimu no wa ma na wo na Obaa ye ase bibia me na wo maame bra wanim na wo maame send this kind man enti wan na pushi se bra twon akonya ne bra papa feli joba mapa to apa na pushi wo se bra e na wo maame ni momu ade na asimu no wa ma abusuafo ya bepe nipa bonfo edi nsemoni na mamenka wo se sompa akyede no ebeba so timisra ofa ho jim bra ne beye bi na sene nyankopon aka akyere ya ne dobo ode ne bebo afode ma wo se wanya ama onuan na se wanya ama ono asafo awurade enti afi wei sompa akyede no misra wo nia wo bia se ye ntoma se ye mo se ye anwa se ye sika wo de ba ye beje adawase na ye sika sam so a ahumai na bomodian na fafa so ma yen na nyame enkoso antre wa hiem 0598 559 802 0598 559 802 afi yesan ye biom me pa cho ohini ni adazwa ministries ye na women of faith ministries aka bomu a eno afi hyiamu a yesan abaso empre nuso enie enti me pa cha we die wa ma bia na se wa ye mistake pa titiru Obaa wo se wo pa wo bomodian na nso so tumirika pesire wo ho ene ahwede ene kube aha nefa be piem na dwumadie no eba bekoso ma mencha ahoho akese a eba bie Prophet Amofentwi Henry ono de wa special guest ya ma mi PCS stand so special artist ya wo ba be hu yenwom Abna Mponsa enso special artist sanso na prophet pa enso be free cry aba be kasa dwumadie ase AP General Moses Osei enso yo kasamafo sanso na minister IBJ ya ono a produce Sompa Nkomo enso be hu nwom minister Odre Japan so eba bi be pa cha 8 November ebe bo no so pepepe no petututu na yade a wadru UST Business Auditorium ho Block D ho na enyina ye hyiamu na ne empire ne akwankyera hodo na yatem dia frɛ awurade women of faith you say the Lord is our victorious banner me pacha 21st clinic 1st November ya ye hyase ya doye bia me pacha oye kunani anato oye janka fa ho bebom se pu mesra no nkyɛ se kokun wawofo na so fa ho bebom bi da bi we ye wono mo asɛm wato wo mo mesra okunu mu ye nso ma ne ntena ho me pacha oye kunani ba anasa we ye janka woni mesra 21st clinic aso ye a ani betwa so bia tumirika ne bowram na ye be wadoye me ka we se consultation ye free lab no ye free chese bibia ye free wase a wo ba massage nyina so ye betimi ahwa ya ma free e say e free 1st November e ko pepepe eye eda memneda an e free 7 e kwa kosi 2 pm na say ya de ya wie ti mesra branch bia obehunu bia tumirika efafa ho tap sense men kan che ose kwoso ana sanis kanu na de sese no tap sense men kan che ose we ya mabodin na mafrew enti de mo a wo send no na say ye hwehwem abowudin achada afre wa bo wabaso November yi pa enti mesra wo ba be sanis kan ma odofo bia bo modin say ube use tap send jigijigi mattress ya as from dia bay say wonna bi so na say mesra wo dia woda so no de honam ya obeba bomodia na jigijigi mattress yi bi na wonso so enya asumdue bra wada
mattress bi a beda so wata so no wumpom nyina che se ya omremre honam nyina ya wo ya we de ente sa akra fresh phone fo sesi na upenchiremu bi a wono mo emfama we promotion enti entra se emia nwinjawo 0556 579 214 Lexter Ghana semen kan kyerɛw bra obaa bi abu ne nsa no amoase a ohia ya sanitary pad inti pad no enye yas ya ese forget it yas de obo a oye oba me se wutimi bu dambales wutimi hurihuri wutimi ye bibia bra okwa afikyire suro bia enim kai bio Lexter Ghana ena dia bedwa so ahoma na frɛ 0302 235 295 Lawson Herbal Center, the Virgin Doctor na Efreu se fa yare wa hodo ni nyina bra wono maso ye na me kai wo say Lawson Law Care me pa chaw infections ahodo ni nyina etu ase sanso na Lawson delay man capsules eno so so bo mema nyina akiri dom se ne be ye o megina o na so pampe me pa chaw Lawson ro no ye wo dia eno so bo ama nkwamo atimi anya ahode no ne ye fre no Lawson Herbal Mesha wonya bi a obehunu say yes wuwu kura wa bankwan frɛ wono mwan na wono ni wuni nkomo 0242 133 577 Kingdom Herbal Center na the Kingdom garlic capsules and then the bitters dia bedwa so wonom se bitters ne bon wa no abomoden age capsules ni bi na se bibia timi akonkan e dia maw capsules na aba ne de mesrew kama wa anyi bia wa ye wo ho Kingdom Ginseng power capsules enso so e wo ho a eboa wonom empam mreyo ato wonom so a mudru ho anim guase enko a mesrew Kingdom Ginseng power capsules and Americanfo e dia maw tremendous capsules so eboa ayi ode epo ankekaye ene namuhia yade ni nyina e de free ho frey nsesi na Kingdom for yemo a e de be na ekoso e ne sesi mesrew mo hwema me en frey Kingdom for sesi e wa homa yi so 0597 298 855 Kengen energy drinking water me pa cha weekend idie wo ba no nsuo pa na wanya apomuden anasa ade bi a wo ye bi ade nsuo serve wase no me pa cha senya Kengen for de no a alkaline wo mu no a me pa cha na se eniama nkoyie hwehwe Kengen ni bi na beboa ma wo so kora no wani mu atimi ate ne abu me pa cha Brema UGC na ye wo Tafuni Road Kwantempo ne so aba Ru Junction fra ye bra open duduom 0241 449191 debia me ka kire ma nyina se enya gino tomato mix ya na se waduano no ye bebu nkwan de agutuam akogu animu ase wa abusuafie gino tomato mix ya bo ama bebre se ye ma no ye nko stress mu pi woti ano a wo de ye nkwan woti ano a wo de ye froye woti ano a na se jollof na ben besira ogibi na bebo ama won so watimi aye obesi man kasa Bidimafo Obaa Hospital se men kan chew say Dr. Time da so wono nko an timide time shada to yade eso na otu ase edema enti yade ni nyina me pa chew efi a odi bewuram no wanya yaresa eye Bidimafo Obaa Hospital enkan ye opoku ase mayira kumase ye wabu akwa agogofra homa yi 0244 774 282 Joycam Roofing Company Limited semen kan chew say dan na wakukurasi ho no wono mo kai wo say nyame bi wo sronti man nsanka enchanse ni nua pa egu dan ne so no eno na ma edan ni tumi fa ne ntema pa efram ye ka say edan na wo de asi wo me pa chew enchanse no wono mu twa size bia bi me pa chew color bia wono mu twa bi Ghana ha ba bia obefa bia Joycam nie say won kran ka so akuma setachiman sunwa ne temale boga wa wono mo hwe mpa chew wo kumase a sokoban ampam ye ni police station ne dia hwa homa na frɛ 0540 125816 Kojak Farmer wonom na dia posen edija bidia nheda ye bema osena da fita me patcho mo regular floor ride enso so ewo ho a eboa ama wosene ho aya den ama achi nam no nso so aya den mafo hye nso so eka ho bi bema wanum no ahyeda ye hwam se wuti pai na sa wate agusu a procode na mekamfo ama wo pharmacy honom na mo ka kire se foforo bi na wo ha wo se da bi enye procode a enya de amepe fra yen 0531 0699
0245 grow fine say obem wanyini kama mepa acha wa baabi a waduru wahu se wunyini enye fe ukomu nyina atotom woda a wuntimi nna wo so a wonni obi aka oba bekọ afikyire emaye infections atata wa pompo boni ahodo na ebo wo eye grow fine na mekanfo ede amount digital herbal center na di adu papa edi koku wa yesei abedwa so nti ka na itwamu abomoden a na wonso so gye wo de 0244 596532 3p garlic mixture piwak na dia ba me pa cha 3p wunya bia ebeboa opama moja timi ade afusane ye sanso so na emfichi kromu ha wunyina eba be ye afiri ho sayentehye wa asthma anasa kase mroso ni stroke a 3p garlic mixture ene de aba na piwak natural health limited ene de 3p garlic mixture edi abedwa so ba bia obefa bia etonro ebi ewo ho 0248928824 Gino pepper the medical culture se wanya bia weekend ni ama nkoye mfa mawo se wo ye nkwan se wo ye abomu se wo ye jollof Gino pepper and onion sanse bibia ewo mu dada 21st clinic say sciatica me pa chawo edin na de na nya oba bia din yade se osre no ase ntini no twon wokotofa ade a enye ye wo mu abrewa so da abrewa amnamo no 21st clinic ene ye expert a ombetini aboa etu sa ya de boni we ede afiwu so me pa cha oba ya so ye lab ye twa scan ye massage ye onfidi akese a ye betini ahwe ayiwu ya o ha no ede afiwu so me pa cha okumase ye we hwen overseas me pa cha udru ha no ma sompa ewo yesro ho pe sanso so ena obo asenso so ye council quarters enkran ye wodome sunwane nkransa tachima ye wo ho frɛ yen 0249311311 RSYD Novigi Studios semen kanchrew se eye podcasting me pa cho kwa kwatwa sini bi upe studio papa de etwa ana se ukoyi mfonyin ede aye obi bi papa ehia wa RSYD Novigi Studios wonomo ena efro skate ya be se woye bia me pa cho RSYD Novigi Studios sebra na wonomo emwa enkran malama base office Kokroko Street eho ene yewo freyen 0574715778 3A Herbal Center yen ye di 3A cold capsules ya ba ye bone mrane se koko master me pa cho koko no baabi ehye bia unya 3A Herbal Center 3A cold capsules ye dia baabia wan kasa be hunu se koko aduro ewo baabi Kolenak Dani Herbal Missy Herbal Pidank wonum nyina wo bi frɛ yen 0546107107 me pa mo chon won saka nipa wadi anyambena asem yi a yenko na yene ne nko kasa na de ya na ye me ya wa asem we hu ne se kuro ya yatimi de bia na abrampa menini nyina aka asem bi wo fie ha se sesei no obia bie travel and tour ni bi edru Friday a de bia me ka che osen ke obi nyim obi na nke ye kopa chew ene ade etutu ntoma akotwe ho daawre na se samre 21st century wotena se Emma travel and tour ni twudia na se ye wala sesei no offices ya hodo o magye no na abrampa nso na kan o se wo bedru ho no na wonom di plane ketwa bi asi table ne so we de obaka se plane no etu ani ame ya mo plane bi na da so yi obaka se etu de wakwa ani ya ji usika wi a e na abehunu se still yade a miniwu nyina ye gina Ghana ha na abrampa tunkrofo yi fo na afi yenkonko di sa nkomo no yo nana ya medase pi nyame nhira papa nana ya na ye pesenke ne ne papa ne kasa na ye ne menene kasa azisi no so wa adwuma mu to sere ne a nka mmeremba kakra ba onam so bre no beko beko nti bia ye de be hye da na afi papa no so menene na kasa ensem bebre no kekan na ye pesenke ye ma papa na ne kiremu yie na mekura no nwanwa sa asem asi a adan na mo ba na asem so ma no semi ba ye nyina wono ana papa na ma ne ba enti na oso megire mma no na nke afre na ya ma men kan sem bi mani pa bi nti pani ya krachi ka na semi meni ni di nkomo na se wono so gigi a won so koma obi ewu onso gigi scanner onso de koma obi eji wono no se bi da so awate no da koma na ya so ewu obi ese yetete so kwa
It is a nye yes sika ne de na na eden na ye mani pa bi ntiase enkopem se ye benya na papa na nko akire mu no se entenase mo bi ntena so to da bi mu enkase wo de wo kwa abrochire akwaji table no de elu pekitu asa de na make esiso no de flag ko wiase ba ye bi nyina atwa no ho achi kro bi a ukoso bi a okọ chese obetim de wako na sabi na ya ye ni mfra oni mfra nko gina ase na busuafo mu na wagye sika twitwiri die sa papa die nti a yempese ye bebo ndi sesie no me pese ne papa na tu na num tuo na nko yese ye mimi mom ana wo bodi ndi ama no wagye asem ni nyina aswa ebise nyame na wagye sika no nti se nyese papa nso wo adwuma ma papa na nke yam enti wo wonim no yesrew eneyi kro no sendi sika ne bra ka tena sika ne yesen Nana ya wote mo 890 million eti enya adwuma Ghana ha anka ni sika no ebehye Ghana ha de adwuma ebehye papa no abrochire ana opeso de ne yere ekọ so se mienu soma na yetimi pagya ne ntem na sabe pani me bezi mebo ne din pani wo de agire so metim de na ko obi na di wo dance e kire wo mu ana yedi abesi uso emfie be mienu konfie miensani eduru ba bi kro wo block wo mu line na se kro no ana se eyawudie Nana ya yemani pa bi ntiase se nya de wanya anko wanfa na anko ba bia ma na anko hwe bibia mu eti se nei nana ya waji skana eye krono ana se ade yi eye krono ana se ade watwedi nana ya ganze enti na mama na anko mu pi watomase because me ya me hunu ne enti e na ba bia ya dru still na nipa ya na de se yenya ska ya de be mu obi amane nana me ka bibia za se mo esu ntimi ntwam de ntimi twam so obi anya kwasi bro ni krom obekọ nana ya eti se nana ya nei so wakọ bie so to dan se o ye travel to nkrofo be ba sesi yi eni eska wompa sika wom se o be bie asore dan ana se wo be bie travel to ana sport eniema miense kopa o Ghana ha sika ba wiase pa ai se o be bie asore obeti asore ana se o be bie travel and tour ana se support ana ba ya sport na nse bia bi wo ho adwuma ya kopa no e wo Ghana sese no yate eti e be sere wo ye se bia ni mo ho pani a ye ka wasemi wo nim se wasema bedru sompa o ye sere wo wadawroma fa sika no betu ba bia da anka ni sika no eye na 890 million emzo se papa na ready so na be kasa Kevin wai momra meje nto so ai IBJ Mr. Obaje to so na yentie papa no yentie ne tew na yenko na case we dey empusu me pisa opanyi nya abotre ne ne oba be kasa ayedwe opanyi na tesan Yami adu oyema me pa cho ye fra o sen pa je fra Mr. Wiafe yo ene wo ba ba ma ye fra o sen eja yawo ena se wo so nkra ni ko mu bu a wo de abedan ye se connection man bi akwa akote ko odua bi a chi age muska twitwiri de enye ska keto a eja asem yi wusu be kirem en me pa cho me na o me ba no so me de to me papa nti sa ho di Wiafe Williams yo me wo Germany mujin graba na ba je ba for Obaa han right or the amount for ba no one woman wo de enkrofo emma bi ba ko enkrofo no me busa no de number na me friend no so won ye nche je ba for so ye nche ejanya abotre papa wo de wa fa sa akwan boni so ye friend no sen Felix je ba for Salom Felix Jewu Bafo yeah me pa cha afibe mu na sanse moni course wo wajisika my man is can be say eburu 2 years 2 years no na wo tua ne nkakra medika ma me be ya na send is can wo Ghana man na send edin ka say say 400 something a man like sending did dan wo adwuma mu and wo frame ka chese wo wie bibia aka take the pay take enti no na me kra me wo adwuma mu ana me ka che me be ya oto me nia to wo me confirm bas jan so ye say right that man ko pay bosia ho 200 million wo de command no
okoye take forgery no what send them no ko kire me brother bi one was we ne dey enya correct enti se ba so ye ma me wife nko no be draw e be che no because you know obi dey no dey akọ din no onu ni din no e wo ho na din fufuru bi sa e wo so ani e ka kire mo se ni wonim na se tibe 2 years no wa broko me kora broko me be ya o to nje one send this camera on so wa broko no me friend na mi nya no ti na mi tie mo ha pa aside say papa me pa cha aside say bunim sa papa Felix de ayin Jehu Bafo say wode man bi asada tu kwan aba ma wahunu no me pa cha kwan ben so na wudi nim sa Felix yi obi na edin ho adanse bi sa die we na ekun ye kura no your friend osofo na osofo no me ensa boy ba kura to film ma o so na de ne ba tinipa be se no do ba ase na me hu no so de number ma na frɛ no ana em say edru so na teka mu ba jo say ana em say edru so no na teka mu na anya adwuma bi eno de o hima wadi boni bibro sika wo fru 3 wo so waje me 3000 euro bebere na me de na me penta wo fru 3 ko disi dofo a wo so waje me sika nipa waju obi wo ba ha kora obi ma na 12000 euro se ne no de ama na de a me odi so mfam obi wo kuma so wo ko sika wa tana so se ne no nipa boni fu obi say na Abraham pa ne picture amafia yenya na say nipa yi confirmation e ba say boni anwo de wagigi nipa bebre sika enti case we ne yangunu ni bie wo boni wa papa odi boni wa wo fru 3 ya abaye bi say obi e boni di 3000 euro o ye di say na me de na je say me de no de achaba na me mo hwe de kira kwa ya say me ba no wo na ono na send this cam na me tu ho na mo mi tie mo apa na so mfa me da mo na mo mo ame na ache bo se na me koje almost me passport okura o ma me yiri akura na ma me ni akura ya koso tema ho o ma hu nanim me na mfa ne ato a na yesese wonya problem ho no akra achimota ho no Kelvin frɛ papa na Felix no na yemisa no no nso de enti a ono nso agege nkrofo bebre sika wape ba bi di afa brafa phone ne to nchen na afa yenkodi sa nkomo no na de bia Ghana fo ebekɔ so aka sese nipa bɔnefo na dɔɔso ewo wiase wanya adwuma saa wono won pebre soft life wo se tokro bi mo de ba wo beje ebi mo kra sha dade bi advert ene wa hunu so wo de nipa miensa akwa na ese we de nyame abasa no enye ti ase enso oje na ese betimi aso so afa de oni akwa wie nipa mfansua de na nipa mfantu ne hofo nipa mfan me de bia meka saa sem we ya na ekoso no se me ya judge ameti adwamu a we me magi nchiremu mfa anya hwe because nya nipa ba ko na ade saa boni edi no Mr. Champon brem na Abraham panwie na nipa no so ye twen se ye bete ne nka na ne ntia ono de wase obedi nkrofo sika saa de se duabo aba na won ye wonsuro so waben ne ho nso a na ne ehunu kwan be fa so na ya me danse na ya won say kro a ye di Germany won ye nkrofo won bibia ho te wo ware a se wo se ne rie ne maame no wo nkrata wo bibia no ne ade a won be bibia finchi won sabe ka won nkrata pepepepe ama wo yire no wa ba betoa eye so simple na eye mreka kra bi na wo last ade be ye kasa na ba ko hwe be ye abosumi emienu enti papa no watra Germany ache obomodi asenka ne yire ba be ka no ho na emumu no ne bia no office we ne bia ebe che kakra tire bia odiko fa ha se no but enka we no so ka be ye ntamama no enti owura no de obi ediri nwa dance ekura sebesebi owi ase no ya na ensa nyina enyepe eno obu onso adwuma we se ogiska na odiko mu obi na obi nso oditua bi ka de o ma ne pressure pa na odi akwhye ho enti no nyo no a na be kwakọ ye nkrata ne de ama no obi nso wonu mo no so be kwakọ ye enti wo be di no kura no a ni ono otoso no enti to be frank sika ne de man no waje ne nsa aka enti ne ye ka ne se won fesika ne nkrata ne na enye bi won fesika no emra na won fesika no ama ya na won se bi won nim krofo ebi ase ne de bi won fesika ne mra nya no so ne kasa
one fear so ya ni photo beto yamane 1 week pe na wo che se ne pepepepepe ya ni photo beto ya friend na on fa no ai 1 week pepepepepe Friday say ya ewi akata ban obeye popular ankasa enso na nya yie ne ye be ye no 90 million per day bi wom ada abroche be nko na wo ada enti ne scan de onyana dwe se bi scan wodi me de manuesi me da se na Abrampa nana ya said penina body na se funu ani abie Mr. Fred Obaa fo asem na ye kan me frɛ papa si wono chese yade bi ebeso ni mu no chese connection man jawu na kase yade bi ebeso enso ba kom not sport to be Ricky Babo na ense team fifiri o obawi nana ya yade bi ebeso ni mu chese o eno wo wie nyeye na nipa no no gigi sikande man na fe na o track no basa na asem no kra wo ya akra police headquarters and Zambia. Na ya manati ase. Se ene ya frɛ na womfa. Ya dika na kasa am wa hyɛ so de beba bosumi ya wiye. Ana ama. Ahwan na ebenya sa abo trend ya. Ye nya daji bi. How many years ni? 2 years. Ya wa prank onante. One block akra ya won na send iska yi. Papa no susu a onu na ni sika no a wo send bae no. Onu susu a block no. Ne maame so a block na se sika na ya ni da ho na de fa na. Mr. Jau. Wa winim ni bi abona beti. Some mind be our kwaji ni sika no papa ne so oje 890 million or the yiri tu kwan e na brand Germany wan fa na ma na ya na wo kan sem bi say ena ni biaba na de nipa bi yesa na ya eduru ba bi en kan no krenche nipa bi Ghana ne yewom sesi e no obi ade ahye ni tirim say otu kwan na niam ba yi obi ade ahye ni tirim sa eti sesi e wo kwache tokro bi am na timi advert kakra bi a na container bi unya container bi na wo penti wo de penti ni kala pa hot ya wo kire wo bi a mempa flag be 20 fancy sim na pelu prekitwa bi na table na so nya kyɛn me kwan so a mehye coat ye na ya wo tada wo furuso na wo di pi bi abom Ghana yi bi bobo kyesa wo ye Ghana ni mapa maame hostess una adi ni pe kwa ni ya besre mo amu ye sa de no na ya aduabɔ no atu antwa o ye kan nipa bi ntiase aduabɔ atu antwa o se sie papa na ni bra bri 2 years na wo frɛ wa block no na ya de be firi mu aba so obeje ede ne be firi mu aba obeje ye nya dua ya what ase ba ko ka obi se na Abrampa de ana na Abrampa de na so ade nipa yi enye se ya bra ne afutu se wan ye metu no fo se anyiji obi asika na Mr. Jau watimi ahwanyame anu wo hwe papa na o ye nice man na o ye sei say no de be di TV o no ya wo mfa bibia nsi o ba na ne mama po na so nkure ya ka do sika be ma wo di obli sika be ba ko ma de no enti ya besre Mr. Jau na de ye nyaaw enti ye mpese enipa be hu se wo se sia ye ka wudi ndi omunim omumu wa beti se wonte ya frɛ Mr. Felix Jau ba fo wa daruma audio on me no ye ni nyina wa ha na epesi ye twen kosi na o twese ne se wan fa sika na meto ba bia da ye be ma wiase nyina hu se wo ne ya hwehwe so obenum aduru awu anu anu awu so obewura fom so anu awura ezana na ya nipa bia fa nyansa kwan esisi ya dodo se bo se akra na nipa no bepa na nipa ba akobrane no watrans no wagiska nyina no wadi ni se to asolifo agi asofo bi gi akonfo bi gi na me kra na ya na emi hu mo kwa mo wan ya mo gi nkrofo sika me du betu kwai na so still enipa bi so sua nyansa kati nyabotre opentem ya udi photo chete no opentem wo mommy ni popi ye line na so ye young boy we ye current na so mfu ani ntofo hu sa akwa idi o ye em sa oboa scan ko oba ku mienu no enti wantimi anya nwoma bia nkenkan ye bedi adanse ye sa akwa yi wo be ya azani we anya bi pa cho na papa no hu no ho ntino no na chire ba ako na yayi me ade ba ko emi hu ni se gidie no ya na gidie ne firi nwanwa enipa wo nipa mu gidie too much etete o gini pa fansu su ni se sa anya sa ho fama no so atemase na so ye connection man anya ya eni nipa ne nkasa na ya ofre wa fa o minu ya se na miguso na masana na ya ofre wa fa o minu ya se na miguso na mayadru sei mesre we ne bebo mu nti mami na o block ne dia na se kro no ana apeso obo nipa no eti yanto ne nkra no onfa sika meto medase na Abrampa okay na ye bekwa ahoma ne so na yakọ yetiefo ne yahwefo so nkyɛn na Ghana hansɛm a ɛkɔ so no
etore bi a wutimi dwen bi ho na ayete say jedi paye papa ahweye na na ye besre wo ye bad time wo bad ne ba wiase a ma ba na wo ba wiase ne ho hia o wo jeja ba ne de ma be ma ne be chen life o mo ewi akra 15 years kwa wo mienu o wo mienu wie chen life o mo ewi akra 15 years kwa wo mienu o wo mienu wie ya hwem wawu adan a bp na eku no yanwie yansore ye te ha abrochire saa na yaje obi nso sika twitwiri die a ye hunu ne ede fei sign na nsem we won so hu ne fa nia anasa wo se wo pe JB Palwa obia ebeso onsa na ode JB Palwa enya agromsro enka oketere ma ya ati Palwa say time aba wono ma ya ahusiesie ni ama no Palwa nso na ese wa ma bi na ye tu nkrofo fo nko rantege rege fo container bi emu o mese wani modobroni na ye adwuma ni nyina yankwa ahoma ne so tew na yenkonkotie dia yadofo nso so esie Kelvin ye fa course why dia winim na 0548 931 and I say 0551 931 ye kwa kwodi weekend ensem yi sen na won so uhu ne fa tew na fe yemfa ensori so de hin ne yefa Obaa Yaa Mpacho mi entie we The patrol, concerning John now, Obaa Yaa. John, I'm not in the buy now, but what 15 years now. And you might be not in the court. John, I'm Catholic court because you say, like, because I into that situation. Remember, everyone who was in any make a tie and I am a mistake. And so that you will soon want it. You that when you so called the same situation, but no, that's not the man I would fight. What's that? But me my comments come and me my 10 years my near school. If they depend on John and Catherine. If you mammy yo, yeah, that's say hello, good afternoon. Me pacho me hu ye na so e na me adom boko e de radio ase Sompa FM me pacho wan connection na maka no e fa so ya ni firi mu e bo amunim ni fan so sitie aye FM fo obetu abono ko dewu ana ukọ ya na ukọ agbetiri ukọ ya na ukọ agbetiri na nti we ati ha papa ye ti ya go mu dewu ye mu be kunye hello good afternoon. Happy mama. Odo me pacho mi entie we. Odo na don ni na me kata na kati no. Na me say first case na person me town kakra. Yankwa. Onje o se bi o ko sia o banti na se bi. O pa kwa na ni kwa ko ni ko be kata on ba bra so no ni ase kanya we me tu sa so iska kwa on din duru 1 million kwa o. So. When second case se bi 800 I think I bit na there. Kafra, hello, good afternoon. We are near last caller near me. So hello, good afternoon. Good afternoon. Obaa Yaa me pacho my entie we. Yes, I'm a question. I can see us. Yo. Because and then around Kafra. E mata no mo pode konkwale yi. Yo mo ntie. Yo come be na boa ma mo so ni le mo ntie. Yo. Ya say eno ne ye ka obi se enya ma me ne fault na me ma wo ba wi asena mantimi empuan ye a. Wa ma no ntie fa wai. Yo na na Abraham pass ye fa number ma no. Ye de no why? My dear, say Ghana ha de obi abin o. Ti wo kwa na se wo kwa akoye obi bone ne wan hweye. Say 5 days dia, 1 week dia, 1 month dia, 3 days dia, ne ya mpo de e wo ho. Adofo no Abraham Abraham na ye. Akaji no frɛ no onimfom ho. Na ada won so ye sen de, this sen de na wo ye.
me kra na odi agro mo bro na mama ma bebo e mo bro pa wuti wuti ya no matu agu ba ye besre enkofa eno de omonte na no na sa aduaboi no eye adwuma no ozo obi kire 3 days 1 week ni ade ka so odi agro enya agro no Tap send and you could be one of the 100 lucky winners to get a full reward equal to everything you send. Just send love home and stand the chance to win your full reward in your account.